Shemaima Pramwato Yamamunina Mahansan Soma Makwaba SOMPA 106.5 FM Kasafidie Suni and Awoti and Kafri original ye and Samwa and Sam Trofuati one gumua. One esaso so was a move for penny at Tonebo, Esemu Aidi Editie, a Pesmakadi Shebenu, Yesi a dry de Epa Baba Sum se SOMPA Premtobre Ekasie and some no channel so Sir F fast SOMPA 106.5 FM Akrano General Sacharamena Ewo Asanteman Temua Ba Tainankasa Aya SOMPA 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Wanum Swasomua Wamo Etopete Paris, Adam for Par Radio, France Abruchi Memo, SOMPA 101.1, Takwa, SOMPA 103.3, Takrade, SOMPA 106.1, Tachiman, SOMPA 98.9, Sunyane, SOMPA 90.7, Koranza, and Afe, SOMPA 101.3, and so, able to the Mahin Kura, 1 million, Ason 70 more, Wamo to Petty, a Chichini Benchaye, Emma Witi and Ka Efri, Afe with Dikodano, Yashahol Live, baby, FM stations, I can't try one no Ewano. Ebusia SOMPA 106.5 Yasha hwanu mu obeti en kafri ho Yadamu live enso ewo Facebook ne so a eya SOMPA 106.5 FM Accra Yashra like page no ema yen ne share ema afoforo so enya bi nhwe ensam no nyina yakuchire www.sompaonline.com eya website esem for penny adamenti wade akoguo ensam a yade sumo original ye eni ani mu bi ni yebakwa kopie mu ewa asantemantam mu asam kase bi asi ewo fokrom eyade asem a Ora Davis wano enaja wodi ede ema eye openi dada no ano show mercy kasamfo onanyafo ken ofori ata de honsem bubrija Ora Davis se OSP eka nsem bi a one ne nyadwe yensem be ya na we no yefra no aluta continua anasefo a eko strike ewo mayimu wanti so dogo bi no abe opiemu ewo eye offenso empotem wanu a MCE wase obeye bibi ade amana de hye yebakwa amonone na Russia fo asan ka wan ho esan se wonse Ukraine fo abeto ahye won so a na wo ani na won ho so enu nti won akeka won ho pa ensempi ka yenim ho enawia ya boni bedem besepa ne kwai na hahai empanisi yetsase na banyansafo na afa benim difo nti brane brano na ado ho abosompa 106.5 na yasomu original ye na hye so se ensem a yede sum wi eye secure sanitary pad kase na woti yenka ewo original ye na oba abosome so na obamu a eye secure sanitary pad na afei yo oka ho a wo bo na chi don so ye endpoint homeopathic clinic wonom ena pesmakade hye ABENA BADU ADEPA KWOFIE mene OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH Yanshan komona sitaw na fe yankwa asantemantam mu na ne ayatie afri ofori krom eba no nya nika wo kire se papa bi ya wosu se wo hwe no mfie no a ebeye se let's say 40 years ya nesa wo kire se na anum ho ye nsuo egugu na nsan ama enam so ama wo mo obi anim se niema nyina da na kwan mu niema akọ nsusan atwi bode hono de bode hono afa ba bi on beko nyina na nsu papa yi woni akọ hu na mu ewa ba bi a woni susu se we de ensem fata na nokre da ya na meka se mpani se ne ye wo kwa aten ne ye wo ba aten ne ya na wogina ho no wono ne atenturo do nti yankwa ahoma ne so na fe ye ne ya ma ne boni Ebeneza owusu ansa yene no enkobo nkomo wono na ensemi nkofare ba ye nyina no wo kruche ede bedan ye ebe ma hai hello dabi yegusu hwe se yensa beka Ebeneza owusu ansa ewo ahoma ne so na yene no abonkomo nti abusia join SOMPA 106.5 FM Accra join ya wo ho na fe oni yen abonkomo ni bi ewo